Yɛadesua deɛ aha ɛyɛ Learn Suatwi, me din de Nana Amisa Ayim. Ɛnnɛ adesua no ɛfa ɛyɛ daa kabea ho. Yɛgu so wɔ adeyɛ asɛm ɛho adesua. Ɛno ɛna yɛgu so a yɛresua. Na ɛnnɛ no yɛrehwɛ ɛyɛ daa kabea. Ɛyɛ ɛbɛ a mede ma wo ansa na yɛato dwumadie no so no ɛyɛ bɔfrɛ a ɛɛdɛ ɛna abaa ɛda seɛ. Bɔfrɛ a ɛyɛ dɛ no ɛno na abaa ɛda seɛ na ɛno nso deɛ ɛno no. Afei yɛnkɔ adesua no ankasa so. Sɛnea mede kan kan no, yɛrehwɛ daa kabea, daa kabea. Na yɛka daa kabea ɛwɔ adeɛ nsɛm mu a, dɛn ɛna ɛkyerɛ? Ɛkyerɛ biribi a obi ɛyɛ no daa, biribi a obi yɛ no daa, anaasɛ ade bi a obi taa yɛ, biribi a obi yɛ no daa, anaasɛ ade bi a obi taa yɛ. Ɛno ɛna yɛfrɛ no sɛ daa kabea. Na yɛnhwɛ nhwɛso ɛfa daa kabea ɛho, na afei yɛntoa ɛso. Neɛ ɛdi kan ɛyɛ Adwoa tɔn nneɛma. Adwoa tɔn nneɛma. Tɔn no a ɛwɔ hɔ no kyerɛ daa kabea. Kyerɛ sɛ da biara da no Adwoa tɔn nneɛma. Da biara da Adwoa tɔn nneɛma. Neɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ Kwame Asare ka hyɛn. Kwame Asare ka hyɛn. Ɛno kyerɛ sɛ da biara da no Kwame Asare ka hyɛn anaasɛ daa kabea ɛna ɛkyerɛ. Afei neɛ ɛtɔ so a mede ma no ɛyɛ Atakora si dan. Atakora si dan ɛyɛ sɛ ɔno n'adwuma a ɔyɛ da biara da no anaa daa no ɛyɛ sɛ osi dan. Neɛ ɛtɔ so a mede ɛma wo ɛyɛ metua no ka. Metua no ka. Nti tua no a ɛwɔ hɔ no kyerɛ sɛ da biara da ɔyɛ adwuma no wie a otua no ka. Ɛyɛ daa asɛm ɛna yɛreka. Neɛ etwa to a mede ma wo ɛyɛ Abena pra ɔdan no mu. Abena pra ɔdan no mu. Pra no a ɛwɔ hɔ no anaa pra no a ɛwɔ hɔ no kyerɛ sɛ ɛyɛ dwumadi a Abena taa yɛ. Eyi ɛyɛ daa kabea ho asɛm. Nti ma memma wo ɛyɛ adeyɛ asɛm a ɛwɔ saa ɔkasɛm yi mu a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ daa kabea. Nea edi kan ɛyɛ tɔn, tɔn. Nea ɛtɔ so mmienu ɛyɛ ka, ka. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ si, si. Nea ɛtɔ so nan no nso ɛyɛ tua, tua. Ɛna nea etwa toɔ no ɛyɛ pra. Mede de Nana Abisa Ayim. Da a yɛbɛhyia no, mede mprempren kabea ho adesua bɛbrɛ wo. Makraw. Bye bye.